me case ni pierce ni touch nie bia ni ho se so bi ka kire se sante krobia yen mu asi oni kro ni fu fisa sante ji ahoho enne hwehwe ye ka krobia sante kotokɔhene ni mfinhye aduonu num afidida no ho enne na ye Awukudae yewura se enne me ji ahoho nam se me di ahoho na kyekere me manti ahoho no ma betena kumase montre so ne sante memu ye nyina aka bo ma ye anuanom wangarafo Igbofo Yorubafo Nzemafo Mfantefo wana mimo mudin zongofo nyina da enne mudi odobebu odom ebesom yewura santene be ye na ye enam yewura ni mfinhye aduonu num afidida no enne na efekeke meni jeye ya santene ama honho ahofisa santene huni mummoye e dia hoho na kyekere mind sabre hwa Igbofo na etwaguo no nene nya asem ketwa ye nuaman se fefefefe we are ye dia de be ya santene aye ni bini me hweye Mrs Stacy amoaten mofabosi amponsa mo na ye MC omudi dwumedi ho cham ma so no afefe kama na me hu mi kro mudi kro na nyame admeje dum feji akwo na afi yewura sante kotokɔhene banansa mankadi animu na afi brewie ne ba ho manso eyi ni tie no hu se kro bia sante kotokɔhene otumfo se etutu yewura duru ho we ya hoho na bia nie omusi de bia basum yewura afi ohene ba kentinka ɔkyerɛ sɛ wɔ sante hene na prekope muhwe dwom asante sem sei fefefefe ne de na se wani ensese me gina ha me ka kyerɛ wo amena na ni otumfo brani baako be mena onu su gina dwom dada no ho me hu sa asante ni kro bia asante kotokɔhene ni yewura wo hene bru yewura ye do wase ne wasante man fefe awaye ni anono na ekɔ na eba na ekɔ na eba na eba na eba yewura asante ni ye da wase da ase ohene ni bo akora pusu enne ahoho deba